Mama, be na ye ade a nipa ye taa ye de nsanso boni anase bad luck be ya brabo so. On say nyo bia na nim se o ade a me ye betini de nsanso boni bia. Onipa ba, we are this year. Pese bad luck be dru achi a ohu. We oba e ma be ma mfa wo e wo dantru mu da. Dantru mu ye de. A dying uncompleted building. Car mu da. Me private car me ni. O private car. Ai. E wo dem. Hey! Eniama ede no me ba ya brabo so no yesu ye kasa ene honhom anya honhom pa ene ede no me bra ye. Mama me ni mi kunu ne wo ho. Ana me nya branta me ne si ne wo ho. Okay. Na edwaye nhyiamu. Say ye wo edwaye na mi dware na be ma na bo awura ho na yetimi ahyiamu wo ho. Ene so wo nsunsan so boni bi wo ekwa ana. Okay. Ukunu kitchen hall baby aye okay because oduma nkwanya nkopon ayeden esan ase ye. Fie big house. Oh they be compound house de enye. Onipa bia bedwira odwa ne sasa ho wa bedware. Unim ni sem na hwa. Okọ ewura ho nze asemesisi na odware. Nti nipa bia sasa aka ho. Onu ukunu so ko dware no. Nso oni ukunu ko sie mu wo sa adwaye ho enye. Swimming pool mu sex le sa ni mani nyina ni. Ene se omo amasem. One Day TV. Omo amasem. Kwacha mu miehyehyia. Ye mu ayaya sa ni ma we bi dad mu miehyehyia na. Ye nkodwara we dia no wode. Nyankopon shra obi a wajibre ehwe videos na wo comment na wo share na wo like it. Edamase bebre se de mo ne ye ne ani je ho se de be de video to ho a mutimi hwe maye mo hudo nti na ye na ma anhwa a wani betwa ama no ne ene magema konya mu amuni mi dada mu mu di ma me na na akua de paga gaga ne wa fa nka ho a na wa ha me aye mia na me ne mo ba betwetwe nkomo ne ne asa kwa ma me ho abawa de si ya ho yesanso na kwa kodi nkomo tene mo kan ye na ye previous video no comment bi bai se mo se hia ni bi mu tene ya sanso akone na ase ne kwa kodi di enkomo it me patch mo no so subscribe to YouTube channel no be comment no like no wa share ama wonua bia owo fi a wonya bie no ne sanso akabi se bibi ko so o yenkomo twitwim na so woni nje ho a wo let here na to comment section ho e be ready na yehu de beye afa ho yedamase muni mechine ni ma enkodi nkomo yesada mase se nenso so otwedi ampon amaya hoden a enenso so mosanso ehwe ye biem medindi na na afia de pagaga se de muni ne no ene me maami asa ehye biem meka che ne sisi egya no so ni onko ana yeso so yatenase bebe ko bia so ebedi nachi mama ema okọ aba ye ni oba kwia ema okọ aba One Day TV o se menchia mo de bia nka no mo de simi so ya mo ntro nto comment section na mo amonchia no de bia mo de simi so me na mechia ma mo se menchia wo ma wo eje obi aso na mama ene so de se de be kan nso e ba eja so na ye sene na yakọ but enye se eja so nti ye nkenya sesem mu amunim se videos die eja so kra no ye make sure se be ma wo de be bo wa brabo iti ba so nya abotre na ehwe videos na comment share na like se na be ya wonua bi nso ne nsa ebe ka bi e pa cho mama ye no kra se ahonhom timi e cause misunderstanding no relationship ayiwom ahonhom timi ese ya wale ahonhom timi e ma brabo no eye nwono me ba chai ahonhom timi e ma brabo ye nwono na sa no wo no wakofa na se ahonhom na do mu pa ba abrabo ana obi na asoma wo mo ahwefo me da mase se abribia munya ye homere na mo hwe ye na mo sua de aha ye spiritual platform se de ye kan se uba ha ubesua de na wo de bia bo bra eye no kre ahonhom timi se ya ware ahonhom ti etimi ma wo test ade a enwono wa brabom jese ombetimi ama wa brabo aye miserable eye no kre pa na mama ya na emu de na ye etimi kofofa ba ai ye kofa ba topic say treaty pen spiritual attachment ya spiritual marriage na ade kro ye ai ye radi yes na se anisuo ukoware obi yire a se ye je wa ye frɛ okay na sunsun nso wakoware obi a owo spiritual husband
nti ne kunu bɛgye wɔ anisuo no ɔbɛgye wɔ ayɛfrɛ wɔ honhom mu nti physically no obehu sɛ wadwuma a wɔyɛ no onye sika nso ntimi mfa sika no ɛnyɛ hwɛ na kyerɛ sɛ utwia ho ka wade obeyire but ya na ensamfo a wɔ mo ho ne sɛ wo ba na nkasa kora wuwia no na wawia na nkasa na ɔbɛma foforo abɛtare ne ho a oje na yefrɛ sɛ oje ne sɛ onye wo den omunyansa baako aka akyire wɔ hɔ no nti spiritual attachment no ɛde saade ne ba ɛna ya no kasa asama epiefi ye no mu ba etimi matumi bi ɛkyire ye nyansa etimi matumi bi de ye chiba ye fie ɛbɛ ha ye etimi matumi bi ɛsɔre ye so ɛma ye nneɛma sɛ nneɛma mmienu we ɛna de ba bishop agin so no so ɔyɛ nsɛm o mama ɛde bɛɛ na ɛyɛ ade a nipa yɛ taa yɛ de ntisanso bɔne anase bad luck bɛ ya bra bɔso ɛde mɛ nneɛma bɛ ne practice a ɛde bad luck ni ba ya bra bɔso on sɛ nyɛ obi a n'anim sɛ o ade a me yɛ betini di ntisanso bɔne bi aba anase okay fa ne sɛ enya me mense sam ne bɛ ma ada otiasi so ɛde sade ndo hohoro ɛkɔ ne wafa ya nti de na etimi ejuna so ma ntisanso bɔne etimi ba ya bra bɔso edi ya bra bɔ nya me yɛ nkɔ yɛ oh very clear interesting oni papa we are this year one person bad luck be do achi a wo yo ba e ma be ma mfa wo e wo dantwo mu da dantwo mu yɛ den a dying uncompleted building da car mu da Miami private car me ni o private car ya wo dem wo say oduma ko Nyankopɔn fi ni nyansan mu e na ohyira ade we so e de man nipa what you say when hyira so amma nipa se de ohyira so e ma ammoa no ye de ye different nti aboa de ono ba bia otimi ya den e satisfy ne ho emmoa ni enyina moampo e pese omumiti a omusie no maye ne nipa okay e na o pese o avoid bad luck so a enkwahwehwe asem e ma ho because e nipa nkasa yetimi kwahwehwe no me efiri abonten e de besoa yeso wo fie senti America sa ne se ye wo nipa bofo e wasase isho ene ye wo nipa abronsam se ye ka abronsam obi ye nim se ye negative energies enti ye wo se nipa sumie no we e wasase we so enti upi abonten wo hu se sister we tia o na so pa akua gagai mama ya manenka mama nka se o wa mutu tia me bia na ye boa pa ye obepe wanum asem so agina na wanya wa ye obone se wankasa tumi bie ni wa sorry tia wo immediately a bibi ha wa wodi abufuo kasa ye pe wase wo ya hwehwe wa chenne wa ma ye nyina so enti dia ye be ye wunie wati ase enti ekobasa na ye te se wunni pa nankasa no wakɔhwehwe asem wo bebi asem ni na ade aye den wo de ama wo ho enti se enye spiritual attachment ena enye abonten agrodie rough enkankankanka weki pinyase makapen e wo me videos bi mu se wo ya baaya wo ya brantie na wo si so a wokɔ weki pinyase wakɔno ba kopa akakaduro fa hye ho mo eno bi na wo wo de no wonsa fine wakɔno ba kopa akakaduro fa ye den fa hye ho nti wo de wo kwa di kan fa akakaduro hye wo botom se hey oba akua ni kwei wo ma homere so amede akakaduro be ye den betwia wo na ya wo ya because immediately a weki pinyase efunu da ho ne de wakɔtekɔ na baabi na panyan nipa na woda ho ne sasa kora wo ho entity sa begina ho no doma ko Nyankopɔn pɛ nanim omododo mu ye nyina ni ye hwɛ mu wo honhom wunnim wo firi ho kɔ ye nyina no wasesa sa sasa no ene nnomie no eyiase musuo ene sa honhom bɔne ne nyina de wachi ɔkɔ esi wankodwira udwira kora anka ya na ye kakra ni dam santan wabunti wakoda ade kye aduane ade kye so no wakofa adi nnomie no wabɛgye dan ayɛ den atenam nti eniama ɛde nnome ba ya brabɔ so no yesu
ye kasa ene honhom anya honhom pa ene de no me breye ene de ma bebe de topics ne ko no ye de ko emma ne mema nhie mu kakra eno de ne de be fa ho oh hia pa bia na ye be ka ye de so honhom mu de fa physical okay mama me ne miku ne wo ho ana me nya branta me ne si ne wo ho okay na edwaye nhyiamu say ye wo edwaye na ni dware na be ma na bo awura ho na yetimi ahyiamu wo ho eno so won sunsun so boni bi wo ekwa ana okay ukunu kitchen hall baby aye okay because oduma kwanya kopon aye den esan ase o me boy so eye bone oh ehonte okay na ukunu mpo ensese wode ukoda ewuram ensese wose na kono abanti oh afichire ha wo de adwe ho sisi no dabi ehonte intino enye say dwaye on se kuma eye fie big house oh dabi compound house de enye sawo oh nipa bia bedware oja ne sasa ho onipa bia bedware oja ne sasa ho wa bedware unim ni semena hwa okọ ewura ho nze ya semesisi ya na wodware nti nipa bia sasa aka ho onu ukunu so ko dware no nso oni ukunu ko hie mu wo sa dwaye ho enye ba se mu amu fie mu amu dware ye ehye mu dem eye okay kitchen nyina no bia ka aduane egu ho no ye compound hai ene ye de kofa gala we abepie hen eye ye compound okay ye mpie nko bi hie okay masama no ohun woseme ye nkampo nti ye mfa nkoho ene ma o de fawuram ka nia ebema wahu se enya ne se wadua banche wa ha o next ayin so adua banche wosema firi mediem ekotu obi de se wabokoro no okay ade oduma kwanya nkopon de tumu se wo ne wo yere mu mfa wo fie na mu nye na mu enjoy wo fie what try wo fie a osisi de mfa nko nsuo na no yemfa nkwa nka afuo mu ho oh yemfa mfa afichire ha energy say wa around ne ho won say you are a stupid man na sama o timi nkata wo yira de jaso swimming pool mu sex le sa ne mani nyina anya ene say o mo amasamo one day tv o mo amasamo kwacha mu miehihia yemu ayaya sa ne ma we bi that mu miehihia na yenkodwa na we dia no wode ma be so say sex ne having wo ka mu pool mu madam bi tane de pool mu de ne say last infatuation last yakono bone wuntimi control especially oba bia ya tipsy a wo de ne fa kona ha sisi oba bie what ya say but oba wonye tipsy na onnom nsa bia na wo bebo wasom a nsa ne bete wani so because ohu ne say obi be pie me so Kali so no hu ne sense se obi ba be pie ne so na honhom so ahonhom na ye hu omo no so mo de omo hwe wo ye tipsy na wo ko nyina wodi wachi nti unya start se wo suso ne mu a se momra nkrofo na hyase momra ye nya adwuma na beda no sukura na ka ho ti wo de club ase na oje points what ya say slay queen me de say fa na fa chire enyina ha ya medwe ho aye hobby afi wa ware awie oni ukunu teka wa ko ware noble man decent man oni ukunu piase yenye bi waka mu ukunu so kura nya edida wo san be initiate innocent man no na afi fie na amote no adwaman na afira bonten ba fie afi mu san so afifia ye den akwa me ba cho saa de na ye wa bonten na nye oi nyame ye ne se ye mfansie yeah, Momo they subscribe to YouTube channel, mo comment, mo share, na mo like it. Then but I won't mami din comment, so but number go screen na some patch contact. No. If I try na ya ye sa na ma we nyina no. Akwanya bi wo ho. Se sa no me na ya pa ma ye ho. Ibetimi free abrabo makwanya bi wo ho. Akwanya wo ho because epono bi eni ho eni safoa. Enti e ana me ka kire nipa say said ya yetie bia no ye proud of your situation. Ansa na ye behu say situation we ya yetimu na ye bone no
eya ne yehu ne say eye me life na e fa ho be na no small girl bi wa bleach free ni ti be si ne na ase o ma me ton doko no o tufo wasi ni aye hwe ni o say ye mabra aboa afi na obekọ DHS1 eye mabra aboa hwe na e ha wa yiwani say wow wa sha ase ntem kami da say ko be shoot okay wo de no ma me ne se ko wani mai na nkrofo nso twam nkrofo to ade abena kapo mi gina ho na me so me to ade nti wa wo hwe se nature servant se mi kura ni boni akola we ma capture no yes me use no nti enkasa eye wo life ni awo pe na wo de wa bra bobeye wonya bie wa no ka peye wo energy a wo pe slaves ono on pe nipa won se oprobi use no as a slave nti se ye dwaman na kura na wo fa wa na ode adue wo mu ti se ye ka se dwa ho na beje 100 million na eye free oh there be eye cheap kura obi timi bisa say how much for a year eye normal man ohu ni say eye ni hobby okay enti bibia wona kwan enti na ye spiritual bath for sanema no ti na nipa ukwa yi ase ba e wo se wudwira okay e wo se nipa wo oba ubu wunsa after the 7 days no e wo se wudwira ai asun bi wo ho koka ase wo meka kire say apam da twam enso ugusu di banche ba ene enye ne ugusu edi abe enkwan ugusu yi eyusu adwe o kan ya light ko off ugusu to candle so apam da ntwamu oba chimabu ne nsa after 7 days no ni 8 day e wo se odwira ne ho emma ni kunu ade bia ni kunu de ne nsa som se oye no etimi gina because oba chimawi a after 7 days no ensuo kakra bi san ba ye frɛ ne insu kankan se wo ba ne ho na ne kunu ne hia sa na be ma na bra boye abaka de nti se sika adwuma na oya me nko a de me bobra enye yi nti se papa no hia na from head to toe se je third eye na wo kra na wo assistant a wotimi fele ade a wotimi hu se obre trouser no se nya ni na apa na problem eye den e wo ne dressing mu na se ma kebeye kra na nka yenye menses on the 7th day no 8th day no sai su ketekete na eba na kankan ketwa e wo se twam ansa na wa ma wukunu ne wadi hia nti sa no betini de nchina bo bi agu ya na wodi adware bi akoroko ya amefi na adware bi na etesare fam hoyi wow wunya adware na wa pensuo na de nchina bo abo agum na wodi akohye adware osi awrade bidwira efi ewo me ho okay efiri me ho fitimiti besi me na ase ade bia mesomu bia na mane nya nhira na wayi afiri ho eno no ye for obi a wa menstruate na ne eye beyond that no ye wo haban a ye de ye okay yeah adwira no ne enchene no eye for oba ya o menstruate ya ye ni me ma de da wo ka ene de me ma so ye ni ma de da wo eno ho asem de there are items that you need for that purification. Okay. The patrol minua. Minua we dey wada uma. Omugwo fo. Say. Wo so wa fire wo ayi bush da. Beach ya no. Wa fire wo ka mu da. Ya ko pu nipa gupu yi mu. Ade ya so de pinyo ne wa bikini hu na de gudam. Wodim so obi ehu pacho mama say sa nyema we nya enu me kese ne apa ma ye ho se osi edwura efri sa anu minimu na ekwan no ebiebie mama ye da ase da ye rade de mama muntu tubu a woda ho a within some few seconds ne muntu ma chechire wo kan ho enka e de na de ba yeah mama am for question in fumi Musa. Munchum wo ho. Question bi a obebusa bia ye question ayan answer na sa time we. Hu so me answer o. Answer mama. Okay. Munchum wo ho. Ye wo unse me ka say ye wo energy ye wo papa. Ene ye wo bone. Obi wo ho a energy bia follow no to ni fie. Enti unse nipa utimi pie ukonante ya uduru fie no. Wani kum opese woda wo yese woda na wa paralyze okay na wo control wo a en control wo ye bibia wo hu se bibi kosonso ntime nya ho hwe okay
ebia na spirit bi edi wachi ni wa ba fie or be show ebia na obi asemon wo e de ama sa spirit no wadi wachi aba or be show ebia na wankasa wakɔhwehwɛ spirit bi unimpo se wakɔyi ye niam bi ama tumi bi di wachi e de wadru fie wo be show e na afenso ye wo nipa bi a naturally de ohia ne so obekata nati nani ntu mechi ne sisi a se wo sa problem na men kan tro se eye normal enye normal okay ye was sleeping paralysis wo ho eno no ebi se eye yare e na de ba oda na ni body na wu na dwen ye adwuma ba body na wu eno kurekum nipa okay because se ye nwane na ye wonti wani a ye be fawo ye do betwam mortuary straight unya kopie kroketo mu dia ka no because na de esi ya be nwane wo unwane ya ye obibia unwane na se nipa adwen ama ne ho so se e bia na bibi na ekoso a ai mo fa ne ntwam mortuary straight ya do beko eno kura ehu na ne atumi bia be hwehwew e bi so wo ho a na eye angel bi na adi wachi aba me can we because ye woni pa bi a owo ehu woni mu enti immediately a obenya guardian angel no se eben no na oda na ade ne da ne ho adi pe na waye mute ontimi encontrol ne ho na metesa enti me use me ho as example sisi ya kire first no na me nim kasa na me ye breo metimi ne watena fie 10 years ontima na kasa da okay baka say na me mpe nipa but na me nim kwan fa so kra chia obi sa na misu e na ete saa enti dako me koto teddy bear na ye me fe na me da wa na se teddy bear ne de ne nsa atumi kom me se teddy bear kase me da wa na se ade na de ne nsa atumi kom me ni bete no na mpa na so kase no e da me so na me pia to nchen wo be pia to nchen a obekọ back oni bete no na wasan abe ona am se ade enye ha ne da enti me se saa de ambesa me hwe bi enti a eye saa na me de ahoma e so teddy bear no e na me de hange dan no nchen teddy e de mirror ana se picture bi e hange ho no e na me da ho na muntum che me na ade no ene me communicate not knowing say na ye energy e ka me ho e na eye me saa enti na fe aba in a form of to say bosu e na ade no e sheki na ase one me asopese one me edim pipra goro ti menite ya na me kote ade ne ti free so na me kopa agya tumu na me hye na me say upe bibia yusu a enya ade wenti akire na me was spiritual mother bi wo kofori dua na me sua na me koka kire no no so yo obehwehwem ti 3 days time me koy na o kire me say da bi eye tumi e ba o ho ban no eye o mu pie o mpese o mu ne wo edi agoro ti se o mu se wo ye mra ya mununtum e chew na me say ama eye sa mununtum ti me kire me no se catch on say omo ba mo hunhunam nti me start ni omo communicate say efiri na ekosa mo ba na wujina ho na kasa ma mo hunhunam because say mo yesa na mununtum cheme a energy bia no so ye negative betimi awia me feel say mo na mo ye den mo ye me sa nti afi they come directly wo out ho na they appear on the wall na me hu omo enti ye wo energy say ma mununtum a chi nipa ebi ye evil ebi so ye good ebi so ye yare okay yeah ebi so ye yare enti mununtum ne ho asem e na de eya evil no ma men kire de a obetimi aye wo say ye consistency ana mo ka ne say eto aso yeah anyesa brofo kire me brofo no mama no na wuke na mama what brofo o mentehwe ye kosun aduane no Umu se to aso saa de ehia ne se wakata wani na mununtum acho de ehia ne se wakata wani na mununtum acho wa pepre ohun na page asrama na tie hye wo dem na che se energy ni wo fie ho okay wo dem ho na kantam opa wo de nchina boabo de good dem ho four corners say single room e four corners chembe en ho four corners ni nyina adwaye kura four corners fa bi kogu ho na wo kantam jero se meka osoro nyankopon tam eni maduhwam ya meka ndi nwusie kontam se mesro tumi a ebo nipa ho ban se mo afiri ha nkwa enimguase ntomoso na wo kantam e de gu omoso wo so saa da ye ni biem se mfiri nyame on beko
Okay. But if you nyame dia e besa omo be baba to ni omo be communicate na omo aba nti ene na ma nipa enya adiye adom. Obi wo ho asa obenya adiye adom amununtum start che no na ohu ade ni se esi but because of say esi na mununtum ache no or sorry of say mununtum na ache no na ehu so e bia na eye vision ena nyame pese wo hu nti eya ye mistake ni two no say eye evil. Okay. Ti say eye good na oni na communicate say omon scale either some de be ma wo dreams and say omon nya ne ti say photo ewo the dan ho ma hwe. Okay. E bit me ba ti say video na wo wow. Pacho mo dia na subscribe to your YouTube channel, na comment, share, na like it. Okay, so when you ma me su din komo am pacho na number go screen na so pacho contact no. Me ni din komo. Mama, makwa ko ha dan foforo. Okay. Obi bi e wo he me ye ni hu. Because ye mu bi e bi se me wi am to me ko ha na me painting ya. Na me nya mo bi ma I'm done. E tumi ne maguma fa akotena. Ai. But ye wo bibi wo ho a e wo se nipa wo ko ha dan foforo a wo ye ni hu ana. Me pa try. Asase wo wura. Dotie na ye di si dan no. What ase? Cement kura se ya anwea. E na ye dey bibi afra na aye cement. What ase? Nti tumi a ekura dotie mu no. Ekura asase mu no se tumi na ekura ne notie mu. Ene ye dey apagya bibi aye den esi ho. Asase na nkasa efie wura no. Wode den fa pembe no de pagya adan no. Se won fa pempia pagya dan na wo na wo ko han dan no. Wo wa kwankere ba ko a wo se wo ye. Osro tumi de bia meka se tumi bie ne ho abroad man kwa Yakopon tumi so ono pe ena ye number 1 omega na nkasa se omefa dan idom onfa nhye ni nwunase na ansa na bibi beba mu na akwankere di akire. Okay. Wati ase ye mompa ye nkoda ye bompa ye ho akwankere. Okay. Ti wo bompa ye ni wi a na wakope bailies dry na fresh dia wo de be mo be dry a wo be hye. Okay. Na wo hye o se bailies we ye maduhwam edru haban bi ehwam bia na ye duhwam ye incense use rosemary ye duhwam o se maduhwam ni ye me hye de ati dan we mu se mabrabo nye hwam ade bia beba mabrabo mu ansa me de ti dan we mu enye hwam. Okay. Wo bia na openchina boabo na ade amobe ho wo da tumi no pia na obedu kwan na obesan because eje bi be ye den e be twen no. Bacho ya ye nim ya kotena tiri mu betimi aye. Enye too late. Okay. Enye too late but obeye no more than 3 times. Okay. Because nanka wo say wo ye no once ansana wa park wo niam ya den e de akọ. Nti wo bia wo niam wa park akoku dem ho nyina no wo be sprinkle ntwini nsuo e de apete so ene ceiling ne so nyina na obi dan yo. But because of say wonya peace of mind we do sika obi na odi sika ko han dan a wonya som bia ye ne de. Okay. Nti wo beti dan ne ho na wo de nchina boabo nsuo ne bi apete wo niam a wo de kan de ko ho a wante dan ne mu no wo de aye. Okay. Ye betimi a shi bailies no ho. Every week be shi ba akokora na. Once a week bia. Na wa shi. Nti ye mo be ye dem e betimi. O de nchina boabo e be ye last ayi o mo bi o de nchina boabo last na de amo be asanfro ho kama. Nti ye bedu ba bi no be hu se nipa bi a na omoba ho rofrofo no. Obejai ba. Okura negative energy okura honhom afie rade obejai ba. Okay. Ofie ru anankasa onkura honhom pa ofie o medan ka obesoma se me kan kiro so dan ka ye den aso. What I say because who the onwa de ni fie mo but who the fie na koja. Okay. Ade watu afiri ho ansa na fie na ye den aye ne de. If you're afford, don't be offended. Why? Why? Mama, okay, last question. Question. I will say, a baby or why? And my rape is say white. It might not be so or what 20 years. Yeah. 15 years. Oh. On no draw and hope. Aya na ho so no edo na wono no. On hweso nni hu ni ye, onni hu ni. Like ono mado ni won treat on san on hu se o we say oba dem dware menu o se me di nsuo na wo promise me nsuo koma se ana se e fire spiritual ni atama no se wo de white de no white betina
Na no crosses a white it's now to cha wa wo ehu ye den. Na na kua medase ahwefo madam asesem anya amregu so hwe yen. Ohu se ewiase wo ho areho. Se enra ne ne nansan wo fie anka meka sase na esi fie ha na wa hye de den. Ebusa me yes. Enra obi ba me ha na dwono me a metwa me ho ye den esubuwa me. Se yare bi wo ho etena wo so na okon na enko after 6 months a ja yaduro no seek spiritual healing. Okay. Oba yase nom pepre anase bia hwentia na ene nneama fa no ene haban bi no wo be ye kama white be firu so wo ye ni nyina white be nko na wo de ne de wo tena se na wo to afo yi nana wo de no nko ade kofa he enti wanu maduro na dru stage bia ma wahu se wa bra start seek spiritual healing. Because the back doctor because when you cancer. Ubedua mana koye kuru nya ye kuru say kim. Ya say bibi the pelvic cancer say the cancer. Cervical cancer na abechew. Because enye normal. Ma di ice cream pa ya America. France for mu di ice cream mo nu mu ya mu de cake no di ja na obedi ni nyina manasa. Omo de omo pint gu force mu de ba ha yetimi to hye. Enso bibi ni yi ne pint to ho a kraman kora ho anu adwane. Nko ade aduane ben na wudie. Enema ni bi wo ho na ebro 6 months. Yare ni bi wo na ebro 6 months. And I say spiritual healing is very important. I told that ni pe bi wo so ja. E de niam agum ye incantation esre edima no. Na yare ni free ni so onu maduro na ne ho ato no. Good. Nti anya normal. Wow. Eno obi ba ha. Oni obi anyema wo. Oma test HIV be ma na ndi bi. Oma test more than 5 times. Wow. Normal. Ah oma wo. Me na me ka kire wo. Akwa no so ni bi. Me na me ka kire wo. Lady ni su won se mo me hwe me ba na. Na me ra hwa se me num aduru na me ne akola na yenwu. Enya normal. Ye hwehwe mu no. Be ma ne wo ba. Wo be ware na wanya nware no no ba no so wode ni hu akogya se be ma bi obe disappoint ni bia no. Oba be kwa kofa no no. Enye nsunsanso ose. Ana wa maka se nko be ma no. Na wo nipa bonefo o dwen mienu a. Anka obo odua anka osan de fie nipa da ase. Enti yare o treat after 6 months. Doctor ma wo nuro wanoma ye kire bibidro wo ya o se said yetia na ti o maame papa seek for spiritual healing. Why? Wow. Na tete no na yare bi wo ho e nipa so aye twa kanko ne ade na tenam. Ebi si mi fie. Ye friend kokko. E twere. Ye twa kanko ne ade na tenam. Ni ya bontwene. Na ma e de ntoma bomumu. No mu omo de omo nsa buru fam sre. So ya abofro. Munyi firi ne so. No mo so ja kapu. Me brati ase besi me. Na chi na medi. Yare na mabio. Na se twere sa. Se ndi se ye de ama ode e se ekọ. Enti wudi eja e de gina ho ma ade bia na. Sa ade ne ye nsu a. E wo so no ne kokasa papa me no nhia na enso e wo se o ma nipa ne ye den. E de ne ho. No ye free. Wow. Ti yare a na mo nya white wa treat ya enko. Bia na one be ma bia o okura spirit. Ese ye friend of say akoshia. Se be ma ni ekura o say spirit a na woni ni hia onko a wo white no ye se ye white wo de ne beba na ye brown na ye yellow kan ye nkondre duanya ye se ni ngina wundi onko a system na ye den a. Okay. What you say? Enti utwitia na eduru ba bia o se abawa na yare we die me pese me be take spiritual bath na me seek for spiritual healing. I am here for you. Wow. Na say o ho mamo it me pacho wa wo sa problem we bi ana so wo problem bi o se yare bi nya white nko wo ye be ma oba aya rat na o more than 6 months wo no no so still bi dey 2 years 1 year more than so tibo o se oba obetini aye spiritual healing ama ho to aye wodia ene so da mase se ene maje bre na muni ya twetwe nkomo
Eda foforo epia gagai meni mama ebesanso ehyiamu eda mase. Hello. About Herbal and Spiritual Home, your only female seer and Scryer of the time. From a nature servant, Vacope, na menche was so. A yasha who see ye, Faboneche, na pem suko when him say no credit, a denipa dretchery, any dear one dance a pa, and my universe needs me kebi my oh, she shaba wa, kumase, me wa ton swadi ja, oh, she shame okoforidia, moko foridia skisu. Open me contact, na opesa one a chatty or WhatsApp. 0244 71 8559 0244 71 8559. Hwɛ ho so yie na se obi sɔre tia wa universe no etimi akabia ma. Shalom.